Ɛfa baabi ɛyɛ players no, ɛfa baabi ɛyɛ coach, ana afei ɛfa baabi ɛnso yɛ mpanimfoɔ a wɔn da team n'ano a wɔn yɛ recruitment for Hearts of Oak. Kwame, you see. Ɛfa baabi ɛyɛ coach. Yes. Ne ɛfa baabi yɛ hwan? Players. Players. Ɛne scouting team no, wɔn a wɔn yɛ recruitment de ma Hearts of Oak. Okay. Nipa mmiɛnsa yi, nipa kuo mmiɛnsa yi. Yes. Management ne nka ho. O deɛ, mempɛ sɛ mɛkɔ a, because ɔmo a ɔmo yɛ signings ne ma ɛyɛ coach, Hearts of Oak team no, sɛ virtually ɔmo a na ɛsa yɛ, because anka ɔne ne de coaches na Nti nka bɛyɛ management. signings no so ɔho aha, but now no, management no, ɔmo a na ɔmo sa yɛ signings no de ma ɛyɛ team no. Kwame, ɔn sɛ some time ago ɛbɛtena ha ne yɛ ka sɛ Hearts of Oak e players a ɔmo wɔ hɔ yi, ɛnyɛ players a ɛyɛ Hearts of Oak materials, but yɛwiɛ no, supporters ni bi ɛfrɛ no na ɔmo complain sɛ ikɔ wɔ wɔ akora no, it got to a point na o justify. But you see, Kwame, ɛtɔ da bi a asɛm no kora wɔ no so, obi ka kyerɛ a ɛɛya bɛrɛ ne yɛ ɛɛya no, wowie a, analyse adeɛ na nipa no kae na ɛhwɛ sɛ indeed ɛwɔ mu saa anaasɛ ɛnim saa. Sometimes we should just throw our fanatism aside ne yɛkɔ, I mean, the real picture. You see, this season, Hearts of Oak na last season ɛka ketewa bi nkɔmɔ kɔ relegation. Now this season mo yɛ recruitment. Kwame, Hearts of Oak ɛnyɛ team a ɛyɛ team ketewa wɔ Ghana. Hearts of Oak, every year biara no, si yɛ bɛ start league a, deɛ obiara expected sɛ Hearts of Oak bɛgye league na si nyinaa so. So one, that one should be motive behind team no signings. And again, Kwame, sɛ ɔmo bɛgye league na si ɔmo nan so. Yes. Oh, because yɛbɛbɔ league a, Yɛwɔ country a for the past three seasons has league a ɔmo bɔ no, nneɛma mu ɔden ma ɔmo paa. Duru baabi koraa no, yɛsɛ Bɛkyɛmfoɔ na ɛbɔ a yɛnka ɔmo kɔ relegation. Nti team a ɛnɛ yi relegation athreaten ɔmo bɛyɛ two times na wɔbɛka sɛ ɔmo ɛnyɛ signings a ɔmo bɛgye league deɛ, ɔmo nyɛ signings a ɔmo bɛ maintain league ni mmom na ɔmo de bɛgye Dabi. league. Sɛ no nti na mede ɔmo a ɔmo yɛ signings ma Hearts of Oak aka ho no. Ɛkyerɛ, Kwame, ɛkyerɛ the direction a Hearts of Oak ɛkɔ. Wate ase? Ɛkyerɛ the direction Hearts of Oak kɔ. On any day, Hearts of Oak nye team a ɛni ɔsɛ ɔ battle for relegation sɛ ɔbɛtra no askip na ɛbɛka last game ne nne yi watumi askip sɛ ɔnkɔ relegation. Hearts of Oak apa saa standard no, ɔmo apa ho ɛni korakora sɛ du saa moment no bɛrɛ ne etimi aduru saa mpɛmpɛnsoɔ no sɛ Hearts of Oak bɔ league a na aka last match ebi decide sɛ indeed Hearts of Oak bɛka anaasɛ ɔbɛkɔ relegation mpo na ɔmo win a, na nsɛm bebree ana aba ɛde afa ɛyɛ Hearts of Oak setup no. But Kwame, let me look for me starting from a players no. Kwame, you see, sometimes player betumi ayɛ deɛ ɔwɔ so ɔyɛ biara, but sɛ coach no ɛmboa yie a, players no, the best out of them ntumi nya. Sɛ players, Kwame, ɛgya pitch so na sɛ ene yi ɔyɛ bibi na enye yi a, coaches no, technical team no, they will also push the players ansa na wɔnya the best out of the players. But Hearts of Oak, yɛn nya ne saa. Ah, saa. O, yɛn nya ne saa. O deɛ, sɛmɛ bɔ a, Hearts of Oak set up no, Kwame, yɛhwɛ performance ɔmo de ma yɛ, any players a, individual players a ɛnɛ yi woyi Benjamin Asare a ɔda goal post no de ma Hearts of Oak a wɔyɛ stand up ɛde ama Hearts of Oak this season a wɔbɛka sɛ, ah, wei deɛ coach yi aboa ɛmi enya the best out of this particular player, Hearts of Oak this season, Kwame? Na nye coach yi ara na aboa Benjamin Asare, nti ayi no ntumi mu other players. You see, Benjamin Asare, Kwame, na ɔperform dada na yɛde ne baayɛ o ɛwɔ Great Olympics ne pɛ o de meba meka si ɔka ne saa so a, me nso me ne meba wɔn. Meka si asɛm so na ɔperform wɔ Great Olympics ɛna yɛde ne baayɛ, nti virtually wasa wɔ system no mu akyɛ, wɔyɛ experience ɛwɔ ɛyɛ, I mean, yɛ league yi mu, because goalkeeper wada goal post mu a edu do Olympics kɔ relegation, but ne output, ne general output for Olympics, wontumi writing off. Ɛno nti ana Hearts of Oak ɛbɛkɔ sɛ ɔkɔ sign saa player yɛfrɛ no ɛyɛ Benjamin Asare de n'aba. Nti ne biribi kakraa bi a wɔde bɛka Benjamin Asare ho no, wɔduru hɔ dada. Player Ɔtɔ bɛyɛ na wɔn Hearts signing na ɔno ɔmmɔ ne ho mmɔden wɔ ne baabi a ɔwɔ. Kwame. Mauli Wayo. Meba. He was performing bitterly for Bibiani Gold Stars. Mawuli Wayo. Yes. Ɛna Hearts kɔfaa no. Kwame, Mawuli Wayo, Bibiani Gold Stars. Ne performance no, how many matches na wɔbɔ ma wɔn? But na ne performance nyɛ bad. Kwame, you see, Hearts of Oak. Kwabena Boateng for Legon Cities. He was their top scorer. Hearts kɔfaa no. And Kwabena Boateng for Legon Cities. He was their best player. Ana ɔmo kɔfaa no. Asamoah Boateng was Nations FC best player, their top scorer. So no, no, best player koraa, he was their top scorer. Ana ɔmo kɔfaa ne baeɛ. Seth Osei a yɛnim no, yɛnim sɛ for the past some months Kwame, and Seth Osei years deɛ na to nkyɛn koraa o. Ah. Seth Osei. Dabi dabi, ɔno deɛ koraa deɛ, o deɛ jumping na keka players no. Because yɛka sɛ yɛkɔ Seth Osei so a, o deɛ wahwɛ yɛ asɛm yɛbɛ ɛbɛ yɛbɛ koraa kyɛ. Tu yɛ jump Seth Osei deɛ no. You see, Kwame. Dabi o. Seth Osei has player nti ɛna mi jump ne deɛ. Sɛ he was performing, Seth Osei ne anim wɔ as good. Players a wowu bɔ yi, yɛ o yɛ o pɛ sɛ yɛn jump ana? Ɛnbra Seth Osei so. Sɛ wɔn nso ka players no. Wɔn bɔ players no. Ah, ma bɔ Mawuli Wayo. Yes, ma bɔ Kwabena Boateng. Seth Osei deɛ. Ma bɔ Asamoah Boateng. Hwɛ, Seth Osei. Club bɛrɛ no osi akan de ma ɔmo ansa na ɔba asofo. Issues ni yɛ ewe nti na ɔte fie for na ɔte fie for some time. Na ɔte fie for some time. Nti sɛ ne o ka kyerɛ mi sɛ player ɔte fie ne akɔfa na abahyɛ Hearts of Oak set up mo si ɔma sign good player. Ɛnyɛ Seth Osei a na ɔbɔ ma Ash Gold asɛm yɛ kɛn. Ɔno a. Nti sɛm Kwame, you don't rely on obi past a wayɛ atwam o. Asɛ past naa na yɛhwɛ de ɛsɛ. Past no ɛyɛ past a deɛ wayɛ atwam a ɛnɛ yi ogu so yɛ. Bɛyɛ ɛnɛ no ɔno no past na wayɛ no na mprempren a yɛkasa Hearts of Oak kɔsa ne no na ɔmɔ active football bi a anim sɛ Seth Osei team a ɔbɔ ni, and again ɔperform, eti bringing him back to Hearts of Oak setup no, ɔbɛtumi deliver ama yɛ. But this is the case a after sɛ incident na anaasɛ issues ni baayɛ no, ɛde na ɔyɛ, he wasn't playing any active football. Ɔkɔɔ South Africa akɔyɛ no ma Kwame yɛ yɛ nkɔ bɛsa aba. Yɛnhwɛ commentaries ɛbaa ne ho at a point. Kumasi Asante Kɔtɔ yɛsi yɛ kɔpɛ no, aberante no pɛ sɛ ɔbɛsan ne wagye sika, wayɛ se, wayɛ se, wayɛ se, nti wosusu sɛ ɔkɔ South Africa na yɛ yɛ nkɔ bɛsa aba. Ɛsɛ saa nneɛma no esisi yɛ no nyinaa aha ne performance anaa? Kwame, menhwɛ hɔ nom. Ah, ɔyɛ player, bibi atumi si. Dabi, mempɛ sɛ magye atom because ɔno ankasa ne general assessment, Kwame, ɔno sɛ ɔlack fitness. Ayɛ sɛ this boy Stephen Amankona. Nso ɔnim bɔɔl ne bɔ. Last Saturday for Berekum Chelsea against Bechem, ɔhyɛ spectacular goal. Obi ɛka n'asɛm. Ɔmo game a ɔne Kɔtɔkɔ ɛbɔ ɛnura yi, he was off. Bɔɔl ne yɛn ho ne mu koraa. At the post match, ebisa coach Samuel Boadu sɛ ɔbɔɔl no, yɛnim sɛ bɔɔl no nim bɔ paa. But game a mo bɔ yi, yɛn ho no wɔ game nim. The answer the coach gave was one, some few hours to the game. Ɛna efrɛ no sɛ ne nua odi n'akyi, ne nua odi ɔno a player n'akyi afiri mu. So ate aseɛ, nti ɛba saa, ɛma ne performance no, ɔsɛ player ne su saa at a point bɔɔl no kora na ɔpɛ sɛ ɔyɛ dɛ ogyae bɔ, but they told him they needed him ɛwɔ game na ɔmo bɛbɔ nim. Meshack afiri yɛ nso so, some few hours to the game, ɔno nso yɛfrɛ no sɛ yɛde ne maame, yɛde oxygen ɛsi ne maame so. Ɔno nso ɛsɛ ne papa firim bɔɔl bɔɔl sɛm yɛn, nti wankohu ne papa na ne papa firim, ti no this time round ɔntena hɔ ma saa de no bi mu nyɛ dɛ ɛnsi. He wanted to go, but the coaches ɛne ne kasa sɛ ɔnyɛ dɛ ɔmo ntie no. Ahwɛ saa two players na yɛnhyɛ da ɛnya the best out of them. Yɛhwɛ Seth Osei. Ɔba Hearts, Kɔtɔkɔ mpanimfoɔ akɔhyia no, yɛde no afiri ne base obie aba. Seth Osei te kaa wei mu o, daabi, wafiri kaa wei mu ɔkɔ sei, daabi, ofiri kaa wei mu no ɔkɔ ha, wayɛ sei so, ate aseɛ? Nti Seth Osei ɛ ɛ ɛyɛ dɛ ne mmɔdemmɔ no ayɛ style bi. Ɛnɛ yi ɔba Hearts, daabi, wafiri hotel a yɛde no akɔ akɔtum akɔ, nti commentaries wɔ no ho bebree, nti wɔba no expectations bebree bɛyɛ dɛ ɛbɛwɔ ne so. Kwame, na who cause am? Nti ɛyɛ dɛ ɛbɛ affect the performance. You see, instances adema yi, two different instances o. One baako has to do with death. Baako has to do with death, ewuo. Na second one, Seth Osei deɛ yi, Ɛno no, it has nothing to do with, I mean, ewu asɛm, which ɛyɛ ɔno ana ma saa position a ɔtake yɛ no. Producers no, mo nyi papa no a ɔwɔ mu mpi wa ɔnka show no ho na ɔde strategy show no. Wate aseɛ, Kwame? So Seth Osei deɛ, Kwame, entirely different from ɛyɛ Stephen Amankwa ne Meshack. But you see, deɛ mepɛ sɛ me kan sɛ one, Seth Osei kɔ off no, Kwame, akyɛ, and Kwame, yɛn nyinaa nim sɛ player wokyerɛ firi kya ɔyɛ rusty. Nti ebi afei na ogu six second round ya na ɔmo sign no. Ɔne Hearts of Oak ɛyɛ training nɛ, ɛnyɛ just 2 weeks bi na ɔne Hearts of Oak yɛ training o. Ebi a the player might be going through certain things aminu mienu, ebi a yɛ nim. Kwame, ɛno deɛ yɛ nim a, we can't justify for him on such basis because yɛ nim. Nti ɛmi dɛ sɛ wayɛ waka sɛ yɛ nim, but on the reality nea ɛwɔ abɔnten, ɛno na yɛ bɛka ho asɛm. Nti Amankona deɛ no, Kwame, how many times na esi yɛ just a match one day? And wo kan o se ɔmo previous match ɔmo bɔ yɛ a ɔhyɛ spectacular goal no, yɛhwɛ ne general input ɛwɔ game ni mu, he was on point. But ɛnɛ no, ɛyɛ match nyinaa ɛbɛbɔ, ɛyɛ saa mprempren saa moment within that space ana saa deɛ no si yɛ. So obviously ɛbɛha o, ɛyɛ nipa na ɛwuo. Nti Kwame, ɛne sɛtɔsɛ deɛ no ɛbɔ ebira koraa emu wa. But mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ wontumi nka nkyɛn sɛ wasan Seth Osei because Seth Osei anim no ash gold performance no ɔde ma yɛ ansa na ɛnɛ issues no bɛba. Nti no wasan ne player biara ɛboro so a ehu ama yɛ because players kɔ off, Kwame, it takes a lot of time na ɔmɛtumi recover. Ɛne nyɛ sɛ ɛne na ɔbɔ team bi mpo o, na ɔmɔ team ɛne sɛ ɔka ɔso ɔte fie. So wontumi nka nkyerɛ m sɛ all of a sudden wobɛsane na adena bɛhyɛ Hearts of Oak team, then he started playing na ɔma ɛyɛ good games no. But wohwɛ Hearts of Oak set up yɛ kwan, players na abobɔ no a, me Asamoah Boateng a wobɔ ne din sɛ on any day, irrespective of goals ɔhyɛ ma a ɛyɛ Nations FC no, Kwame, players no nti na yɛka proper scouting. Wohwɛ players na ɔbɔ how ano ɔbɔ ɛwɔ ɛyɛ Nations FC na, Kwame, wokɔtoro aba Hearts of Oak no, strategy bɛn na wohu yɛ anaasɛ wode agu akwan mu a wokɔfa no de abɛhyia mu na wɔfete Hearts of Oak set up na ɛnɛ yi saa performance na ɔde ma wo ɛwɔ ɛyɛ Nations FC no, ɔbɛma this same performance ɛwɔ Hearts of Oak? Because me sɛ na wahwɛ ɛyɛ aberanteɛ no yie a, Kwame, wohu sɛ bɔɔl n'ankasa a ɛda fam na ɛyɛ bɔ no, ɔnnu hɔ. Ah, player a wahyɛ sɛ 13 o sɛ 14 goals ama Nations FC, ɔbɛhyia Akɔtɔkɔ kurom hanom a. Ɛdeɛ Kɔtɔkɔ game no ɔbɔ, Kwame, deɛ no ɔbɔ yɛ Kɔtɔkɔ game na ɔbɔ saa bɔɔl no, ɔhɛ de yɛ na Justice Blay kora yɛ nneɛma yɛ anko yi saa bɔɔl no, saa goal no ɔhyɛ Kɔtɔkɔ no, saa header no, sɛ Justice Blay ɔyɛ nneɛma yɛ a, saa bɔɔl no kora anko yi firi mu no. Wosɔ ɔpem yɛ no na ɛɛ ɛɛ Justice Blay na ogyina line so ha ti sɛ ɔyɛ nneɛma yɛ a, anko clear saa bɔɔl no firi mu. But Kwame, I'm looking at the general input in the game. Yes, we are looking at goals from a striker. Na sɛ ha sɛ kɔ sign no, ɔmo anhyɛ da anyɛ checks biara na anaa ɔmo ahun sɛ yɛhia striker wei ama yɛ goals, nti ɛna yɛn kɔ sign no. And you see, me mpɛ ɛnyɛ Hearts of Oak nko, even yɛ Ghana ha se koraa no, ɛsi ɛsi esi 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 a players na yɛ kɔtɔ no, yɛn hwɛ hu sɛ ɛnɛ player na mi kɔtɔ no, ɔbɛ fit to my plan, ɔbɛ fit to team na mi build no. But yɛhu ni sɛ ɛnɛ ne performance ɔde ma team no ɛkɔ soro, ɛwɔ soro, eti efiti a ne akɔ ne akɔ akɔfa no ɛdina ba. But ɛni kɔ asɛ ɛba saa, ɛwɔ sɛ proper measurement am de agu akwan mu no, system a mo pɛ sɛ mo bɔ, plan a mo wɔ mu no, mo ti mi hyehyɛ adeɛ no na mo hu players a ɛnɛ ɔmo bɛ fit mo plan no, mo akɔfo ɔmo aba. Nti ɛno ti na mi ka sɛ ɛnɛ no, wohwɛ ɔmo a ɔmo scout mo Hearts of Oak, ɔmo a ɔmo yɛ signings mo de ma Hearts of Oak na, Kwame, ɔmo a mo team no, Kwame, these players ɛbɔ yɛ no, yes, wobɛtumi anya obi free agent na performance ɔde maa no ɛwɔ soro, but wɔn sɛ ɛho sɛ Hearts of Oak players a wɔn fa wɔn this season a wɔn yɛ free agent for, Kwame, emu dodo sɛ yɛ performing. Hearts of Oak players a wɔn fa wɔn free agent this season, Mauli Wayo, Seth Osei. Ɔtí o tí o tí o.